Mesla ni di Pasaka Kra. Nana Mijina Hama. Yena Yama me a quotobo. The Bakosia Kachiri. Abosia say, Omatana Bono. What in Yasua and I shall see a dear every year Paramusa and then over the enemy. One can be a ship and I Yasua and poor Ejano. And Tiabosia say, Jesua Menina and Anamunina, Bushia and Madame. Tanya, Pokia or Simoni. Was it said that a drop of Panadiana or Pa? Want to make my name Passamandeja? Why you be a cancer now? About the day, when we said, now so, Eddie and I, then I need Anna Ezra. And I will, and I saw the TV. I don't think we are so good and some apple. And somebody did you over down. They said, dear, the hockey can see a double. I didn't believe a soldier. He said, dear, Abano, I thought a petia. And you were there near, and I will walk up a drop of equi. And the tip of we are so in a now, I didn't see in me and the drop for not the engine and the side and the so one of that man said, that's here with us here, fearful. Now, what we are, when I mean, we shall. Why, dear, what kind of Yamisra? Oh, me, that's it. Yamisra. So, Nana Kwana for Madame, I won't say me, hey, Buru. Mijina, Mamma, dear, you know, I know a queer tabua, you can't say. A year, me, my minia, Mitchell, Asam, Namikin. Was here the little yen and a queer tabua. The sabre, the Nana Nimpo and the Equi. Oba pages Siwa and Nana. It's the Antinia Mitchell, S. One idiot said, Nana, I want to make us a one customer, the jack. I be a one in a bar, Pages, and a year, Juma. It is Sabre Pages or Pop. It's the Antinia Mitchell, a friend, Auntie, a Peter Tabua, say, Nana, Nana Tabua, Capra, Nana. What's it? Said Yeshua, Pa. Jen Cratsway, Udo Cremua. Papi Emma, Paji, Obutani, 7 minutes, you can attack Ghana cities. What's it to show? Yana not a boy, say, a queer to show. Papi Emma, Paji, and our no. Nayana, Virginia, ha, Nana, Nancy, Sienno, Yana, the beard, so near, Sabi, a quarter, Jesua, dear, and Flama, and Fem, Mamma, Capra, Dre, my mini, Yada Monster. Sikabia Krabeha, Mijina Emma, Sister Yaya, Sister Yaya Bay, Sister Yaya, Dominus and our tongue, and near my wood, Jema to so dear. Well, a bad and not to a quarter Jessie. And to them, Jessie and the gentleman, I know. Then cut a tea or tin is Swayze. What's a star building and then inquired in the tone on that one and another theory. What Fran and Toma ever tin Simu. Sabe wa chabo dia agua wakata so na wo enti sabe sane na na ekwa be ma jesise okuta ne sabe ne sika no eye 50 Ghana cedis eye ne wusu antoma ne petia na naje na de ye de sika aye wo kwa mu bia no wudura na wode aye ye da mo ase nya me wo nsa ma se ya na mo aso binsa we nye so de ye da ase aha ti esra mo ya na mo da ase obi ya de a wosaye ye empeni force enchia enti na ye nsem emfu ewi no eyo ya nkro se de sika de mi ade a eye sikro so ye de sika enemi a akwankwaja de na ye egusuo no oba akone comfort ebi a obi a ma me hu ne comfort wana ne akofie de yire comfort ebi a obi a ma me de hu
said, yeah, mammy, the sewer. Mammy, the area my auntie at the 4,000 was so yenny. So you knew I am, mammy, I am near your four. The mammy, the way am I in, I am a walk of some other jack. You bet you out of my ear, you bet my over my ear, you bet flower my ear, bet cherry out of my ear. You didn't know say about the woo and my west here, there be a yanisa. I catch them mistake. The woo and animal is here, and on the whole see the man who never damn pie. And to me say, I have to my man, sir, but a man is a old only a semi more catcher war. Almost almost a medicine 50 Ghana cities. That I know I don't pay a fan. Mammy dear, that they are difficult. I will pan Subiano. Would I would they? I am. So
me free dress, what fear videos me. George, are you? Kwame George, are you? Kwame George, I wouldn't inspire at one city, Siwa. Obia him said, George will sit here. Then Susabi, Brusabi, and Yando, a 2 pence of fair. Nema me just see what we're doing so. And say a crono. The Yari Munina, Nema me and Yina, Mawa, Nini, Hammo. One wine himself will live. And to hold the Leba Absolo. Said the Yama, not so the Ninsin or the Leba Absolo. And see, I'm afraid, said, Sadana Nepa, when they share catch her and a day. When they are Katawa, and see. So when I just see what I said, 20 Ghana cities. You do come on, you Sikai piano. Now, what day I hear Yadama say, me will Sramo. Upon Queda, Diana, you go so I hear you know. Aha, you're so bad. Now, the Kaya, the Bemau. One council, I am Kamawa, you bet amount. Or by see, name me by a J, and cancer, and you the baby, I would be a. Or back on my young, my young, Yadama.
Obanya ko abrono ma no manya nsani ne de bosia. So obanya ko ne ho dodo no kasabre no ani ne nyoni ne bode mu ne nso kura no enne wo ba ye ni so kra abrono ma bako bi ani se won ti apon ka be ye de sili seye sanse krobia sanse kotokote kokoso de se kronkron no afra una muni musu muni bibia ye ne nso sabre obi ani se wo dodo no ba kunu obanya nsani be jina ha na nante se no no na minim se wo de mu awoje ne ma no monye na mo koda ye kuma no ase nya me wo nsramo ye da mo ase. Sabre walkway and press woman to be on the castle mamma Sabre one more farm common and answer pop. If you know could look at money of Sasa, how am I? Any I can say, Onyama neighbor soon see about just why. Umay say home could almost have a Mexicano 50 Ghana cities that are not them tear. They do come and it is a Kayano. What the Ayana, the wind slap on the amount of hammer. Yo, Nana Mijana Mabata, Krufia, or Tom Papua, or Tom Pamonia, Bodea, Share Nimono, at a Krufia Sabna Mike, at a Krufi, me free and say Jesuama, if I do a baby so say, wow, Baya, Mamina, Pomekana, Mejawan, Omunina, and a young cobre, Bosaya, so Wapra, and a Sabre Walk, about Jesuai. Oba said of Rose, so one I deny what you know about a crucial if you had was said, Sabre will colonial Sabia or cancer war, not as over Jinaha, 50 Ghana cities. Nancy was someone to yes, Ramo. Aha, the Niabere, the Niabere, this America, Robin, and I know I never hear you, my brand, what, and you might wear to watch a human, in the fear you might. Nana madama mutini anana mekone busia mijina hama eye koba jesuwa yele suwa eno bedu eja kwesi krukro a wo jesuwa ni ni aba bedu akano wose sabre jesuwa wonnim tena mesewa ni na akata wasonse wonnim se de wo suwa wo sitie na kratwe de zibe fama na na edu jamfi okuma ni wadaru me kuru said the end of Bedruka Chinasi was still put an insemination 100 Ghana cities. And okay, and Tomata, the Bejan, and Balapine. And yes, it can't hear the Sikai man and every jelly, and 100 Ghana cities. Now I was so crucified Jesua answer, or my one check, or my new Pacific Croppy, or my Bushia, Kayana, Kanin Yabi. It's in an hour craft one on an every jelly, 100 Ghana cities, and I said, a poor by Jesua and Fell. Yadamas.
bi abotiri di a ebe wura ɛyɛ ɔkɔba Jesse mo pɛ bibira yɛsrɛ mo wei mo anka ne nsɛm dabi mo deɛ mo nyina baabi ansa na yɛwie a yɛbɛkasa me nkɔ ne saa bɛdidiri moma maduane ni owie so ama me moma yɛfuro nyama na adigya mfi wadaroma wo din ho na megyina ha so mo asante ya so nanano asane abusua botiri di abewram atiame ehene nana jedu ya one ne dom ena sabe o mabos 3D abewram mo betia nanano ekona abusua mesramo ene ma bi echem eya akoba jesiwa nesemo eya ne ma ekrumo omo nyina ka mo wabom sa to abakomo ade afena nana jedu eya woduri ha nanano esene kodie wo adonsena na kumase amakomo adose kronkron sabe nanano ne nam dwom aye tia no na ne ma ne so na mdwom eya okoba Jesse eya ne nsemo ye ka na ye ne ma nyina ekromo ene ma na echa eguo no nanano mo amunim yese babia Baby, I am not sorry for you, no. If you power, and see for you, I pay for her, and see the married you will put the woman in our conwabo. Every I show, and you may already enter the home. I want to say, yes, some woman and I'm baby, and I am my jay. See, if you are dear, yes, someone. So, Nana. Wadaru masabe na na eyire mo amuni mse ne hododo no na ebro so tamu aso enye bo apaye na sabe woja mo ho akoda bi ka so otena mo nche mo amuni bi ntira oba ha nti wa bewi a moda me bro to mpese o mo sere kwan sa kwan da ho jo na na mo se kwan da ho ye da mo ase so mijina Emma nanano ayoko ebusia Mr. Nimoba afo ene one ofa asese kwadwa ya friend kasa buba ya jo pepi ne kunu asam na menkai wose sawo pa wona na busia se ya hwe ma ya ase enko sama da jadda enti wo mukuta wo mun se me ne sika no 100 Ghana cedis dada no pepe ba po said Mr. Nimoba afo kasa enie yes, so the other one for someone you know, how my God and dear Obanya Sani no Munyabut. Yes, Ramo, Yajina, my tip with some connect for the Munyao. While you when you win now, and then the better while the other dear, the better will fear her. So, my name is Koba Jesse one and my Ekrumo. On the Saturday, woman seen him for an airplane. Initially, I consider Koba Jesse. Anyone see us in the baby there can be via channel. You could tell your brain and strada. Just see. A man just see what I may grow a dam so you are well to home. But one of my peer, but the same thing here. And if I book for so you yourself a flower. You could say a boy in Sastrada. Yes, sir. A cover just see the emperor for her. A son so good crew this year. The Saturday I won't coerce him with it. Nana, you could say a boy in Sastrada, and I am a better or so. When I'm also going to cross the was I say, I say, Ancassa. Sunday and Sunday better no matter what the first one saying. And I'm a damn, I'm a worker, I'm a see. So we are a well song. You see, I walk up my yes, I can say, Yafaya Kunsu, and Abumu, Yafaya and Pastor Tam, a money, a pastor, Yafaya Beshit, and I'm Pastor Tam, Yafaya Santa Cate, a Santa Yasante Amamre, Yadi Yusu Atuso, Yokuta and Suma, I say, Kono for Naya Baya Bayadana,
yɛdidi yɛflora yɛkuta yɛde bɔduko afibi ɛyɛ san yɛpɛti a owó di yɛn aporɔ ne nyinaa yɛwie na yɛwie yɛsi ebi mu atukwan a wɔn mu ne ha eti yɛtɔ yɛn nhyire kama mɛkuya wagye nneɛma mmienu fabra ha na yɛnyɛ ne ntɛm yɛkuta yɛn nhyire yɛhwɛ ne yɛde yɛtwa akyerɛ na wɔama no nne sɛsɛ yɛyɛ ahyɛnsodeɛ eti yɛsɛ nananom abɔ kɔkɔɔ mu ɛne yɛsade yɛhahaame no sika wɔm foforɔ wɔm ɛnso mu sɛ yɛyɛ ɔbaatampe wode nkwansa yɛagu yɛ ahaba na ahaba de yɛbɛporɔ yɛpo yɛ sikaboɔ ne nsuso akyi a yɛtiatia so ama wɔnamɔ so yɛyɛ akoma mu fitaa na yɛde gya yɛasɛ ɛkwan na yɛbɛgyina ha nsɛ mu ananteseɛ no no nanano ɛsɛ yɛda mo ase nyame wɔnhyira mo monye nneɛma no monkɔ ɔbaakɔne nneɛma na ɛba no ewi ama me nkɔ na mahene ɔbaakɔne nneɛma na ɛba no ɔbɛwu sɛ sɛ yɛkɔne bɛe ɛne yɛnsuta dabiri wɔde gyina me nkyɛn ha na awareɛ wu a wɔde yɛ abɛgyeɛ ɛyɛ bɛma agyere krantɛ kofi agyei ɛyɛ ne yere ɔbaakɔne nsuta dabiri ɔbɛn no wɔnyɛmfa ɔbɛn tuntum sɛ yo ɔbaa sɛbi eburu sɛbi ɛyɛ abere na wɔn mu kɔ abosea bɔ ɔbaa ne ho akɔnɔ sɛ nkyɛn a abedoɔ sabere ɔbɛn yi na ɛkasa kyerɛ n'ase gyesue wɔsi afɔ kɔnɔ fɔ a wɔafa ma anya so na wɔde mi yɛ ɔba prɛko pɛ maame gyesue a me bɛɛ fie a wɔn ama me ni antete da ofa me ka le ma bebrebe ne nyinaa ho wɔanyi mi mu nea medie ne nea mɛ no wɔamfa nka me ne me kunu mimi yɛ wɔre ne nso na me noa aduane ɛma me kunu ni ɛnso nne deɛ me noa ɛma me kunu di eti sɛ meba me kunu mu ne me nsɛm me nkomafo ɛwɔ ha na no na ɔba akɔ ne se asene abrante na na kɔmase amakomu adehyɛ kɔnkɔn podoɔ na na no wɔse sɛ wɔba ne nsɛm a ɛhwie di a wɔada meburu wɔfa ne buru ne nsa srada sie nana no nana nifahema bapani ye nana monka fawate na mo amu Mr. Haswa momfa nkyɛme ai eti wasesa wɔba ne nsɛm ne ne kunu na agye krantɔ dodo obiribi abansa aboafo agya kɔfie oyere na ɛkasa to dwom kyerɛ wei wɔsi ye sɛ meba me nsɛm fira me mansa pɔn yo ɛsan sɛ me firi dodoɔ mu na meba dodoɔ mu te mafa me buro ne nsa srada na na madama monka biribi kyerɛ masɛma me sɛ mogu fam a ɔsoro kokoko nsɛm asase yɛ akasa baabi ɛnsa ne bɛtena kɔdɔ ababɔ ne ntene sɛ asubɔnten yare nkɔ ɔha ne abɛnadie mfiri yɛ so monka ne nyinaa nkyerɛ mase na wɔmfa nkɔ afei na mensa me kɛtɛ ɔbaa bi deɛ ɔbɛɛ nyansani na agye siwe wɔse sɛ wɔ sɛ ɔkatakrɛ ko ɛsiane sɛ mehunu yɛ me mase yareɛ na mesa ne kɛtɛ ɔbaa ne babɛɛ ni hɔ a wɔsɛ woyɛ ne sɛ wo maame sɛde ɔde ne yɛ ba no yɛfa sɛ de yɛ kuntu anaa yɛ gomo yɛfa yɛ mpa so tam anaa yɛ behyit asante amammerɛ yɛ asante kɛtɛ ɛhyɛ ho yɛsum yɛ da so yɛfa yɛ ntoma gyee asɛ kɔnɔfoɔ na wode me gya ahwɛni asɛ wode me gya ahwɛni kɔɔ anim yɛduku dɛbɔ duku yɛdu nsene ɛpo yɛpɛti amese bɔfoɔ atu yɛhyɛ ntiadeɛ aba no kofo na yɛwie yɛ ne yɛsi ekuta yɛnhyire kɔkɔɔ wɔ fufuo ma ahaboro wɔ ɔbaa kɔ ne sɛ wɔno deɛ ɔde n'ase na ɛkɔ na ɛba ne mpanimfoɔ sɛ wode nkwanta yɛgu yɛ ahabae na ahabaa de ɛbɛporɔ ɔbaa kɔ ne sɛ yɛgu ne sikaboɔ nsusu atia wɔtiatia so aba a wɔnama so fufuo na ɛwɔ mu no ɔbaa de pii nsuta de hyɛ kronkron wɔse n'akoma mu fitaa ɛna ɔde gya n'ase ɛkɔ anahyɛ nsodeɛ no na ɔbaa de pii nsuta ahema ɔbɛgyina ha ɔbaa kɔ ne ne mu no ɔte na mebɔ ne din no ne ne nyinaa yɛ din baako aha yɛ nyinaa yɛ de adebi yɛ de asie yɛ din na ɛda paa danso aha nti wɔ sɛ ɔbaayɛ a ne nsɛm ne abusua nyinaa de ɔde gya n'ase ɛkwan no ɔbaayɛ ma ɔbaa yɛ nsɛne nananom sɛ danse a ɛbere
Busia, Stimpe Asare, Nananum, Madame, Buru Madame, some Madame, Bre. Won't see me have Capra, and Penny Fosse as some enam and his soul and a call as Sumo. It's an arm, a year I'm one thing, ma'am. About Tankasia, Obia, and Shapadi of Futsu. Nana of Brabama saying, no, Ojamapedia was so pent and don't bet Sibi Cody, a year Nana Foliwa among four. Nana said, I couldn't just see why. I want to do a cartoon, a day, Maro, who's out of Panama, no, thing. And I should just see when see, and I was sorry for doing that. And as I mean, can be and change the sewer. One day, the sewer, name my a cold and then my attack, and then I'm only panino. Nine time I am for 1 month. And now we shall call Jira will not. Well, we shall my attack will not. Now, when we say the sewer, dear, we will send Catam in Tanka. Nancy and Tutuka and our crab a Casaya, and they were children here who just sewer, while I want to crack a we know be the sewer, I can't abandon say, I'm going to have a abandon say, Marta, I have a abandon chance, I'm not a fair power will go. See, my just sewer, young man. Sunset, or a papa, or an effort to four. It's also a young girl. Ah, it's only an answer. Ah, well, this year, catching a war. Then come on, they might say, and this is canal. 50 grand, this is the paper, a farm. Oh, control, and say, Mammy, I tell Crucia. Now, I'm my be Eddie. Oh, control me, Mammy, I call you. Now, I'm my be Eddie. I told you so. So, okay, so, Quansa, now for Raman for so jetty. Now, to draw with the man, a barcode drying and outside cruci. No, I must say him, man, now for Raman for a bit, and a man say, no, yet I must. Yo, something be about the Abiram, a year, breakthrough, every see a penny, Nana Abiram. My dear, the body didn't obey for dead or the attack. Aha, and I build a macona, be a penabit, my money, and I am with you. Aha, and I call you home, my daruma. See, you was a place, Santi be a sapper, a builder, may a bar, peppy, a year no. Aha, I do a package, Nicolo, and a sabri, whether you are a bar, a betia, a Luciana. Abemaya said, and they are. Nanaya, Miriam and I, Madame, maybe I will be a Mamma Capra, kids will be obedient, sending a buyer, Krumonana, maybe I will be an idiot council that makes a Capra makes me, Mammy, yes, I ban Nanaya, as some Namikin, or do be a man, Papa, and Sally, Madame Buru, Bramin, Seha, Capra, and Mammy. Upon Baja, Diana, Yugusono. Sabe, Brexo, Abusia, Penny, Nasanti, Apua, or no about Penny, next time we are quiet, and we are Busia, and Anamax Lamponia, and my enemy, Madria, Mampo, Commander, Second, and Ponanum, or Shiananum, Sabe, Adria, Yabama, Busia, Sade, and Yako, I had a Munina, Sayama, Basso, Kokora. Emma, aha, what was it? About the sewer, woman, the bell, Caribbean, I see a tenant, Romano. Woman, the tenant, the first so. And how do I take a wrestle? Saturday, shower you.
This area quiet initially, I catch the war. You put I said 20 Ghana cities. Mamma Jane Cartoon, now party to Tosu, a man about 4. I had the kind call. I would not have my answer, and the will travel. Yes, Ramo, yes, I'm a Vincent, and my yes, Ramo. So, Mijinarama is the National Power Church. And they are fear Fidos and they call us sorry. Yeah, they are fear Fidos and they call us sorry. My yet is animal. There is a nation for every now. Eba Betsia, Abusiani, and fear Fidos. But if Fidos, maybe I will be at Nasa, now Eddie will see. So, Mijinarama, brother, Pama, Zinebuma, and then woman, Yamaka, Bom, Sarah, Twabakum, Swampa, Yabianimu. You put a yourself 20 Ghana, the Jaya, Mammy, just so I apply, Yadamas. So, I just see me, Jinahama, Brapa, and Timmy, Brapa, Putin, was so I want a Baba, my decano, or Bada decano, and here Joe so and then I did so I said, I'm going to Ebama, Mobile. It's one for Brapa, so for a pet. Was so about a home, but they are so. It's about the so I was just a whole part. When she was natural, when this is come 40 Ghana cities, I got a good and every former they used to carry on the island. That's I hear what.
man. This one man will say, oh, Papa, sorry, Pa. When it is up, so you told so. Somewhere we travel, and then I get to her. It is all when I told Swa. When somebody has a share of a protection, we share of a protection, and no man the piano. What's this in the head? In somebody is so more, and I'm that's here. Brother, I know we are looking I think that's why, like I said, you won't know and you drop, as you said.
Mami abuayo kwame preso. Yesu kukuru mu nyinaa wana maya biare die. Ne ba sɛ wa ofiri hɔ no so ɔna abesia nan. Eti ne brother ɛne yɛ nuanom nyinaa ɛba ya. Esi sɛ wa so na ɛka onuanom nyinaa sɛ ɛne dɛn ɔmaame ɛnya baabi ɛkura. Yɛkura 50 cities ɛpa kuda. Mini sama abesia no bɛdi. Eti me sɛ so mu ana medase. Dase nyama dase a ɛkorɔntɔ. Why not yet? Thank you. Yo, Nana, Miss Somebody, dear Casacra. Bichira ha na bichira ha ma anti apodra nepa ne benina mo amuni mo anti apodra ene anti jesuwa wo mo picture de say ne na social media ni so ma yo ko fa ne de mo odin enua adamfo bichira ha ma anti apodra ne batteries wo sese ne ma bi jesuwa e kwa ne chowani eni pre soja ne ni abrepa nani prayer soja nti obi nhu ne kabe wo se ababa wa ne nani asoja ko ne hanki ena ne duku yo what's the duku na de se nani abre nani asoja ko ne shenti ade okufu eba no what's the abra wa koi wa ko bo ba ko tole ma bia akojura oko be bisa le se na be ba do le se dia sa ko ka kire wo o so de di pie soja eguru so se me fa be kire o be da wa si yo na na no akwana fo me se mani ji esa kasa kakra bichina ha da bichina ha ma bro fori le ire penny bro fori le ire penny oso sante wo kwa odi oba ware no odi ante ye maame odi ne ye na busia odi ne ye ni bibia eti sabe ante kwa waso ne ntomani asompa odi me ma eja ahwani wo kura de du kufufuo cheti abia balo kufu wo san kwale hwe wo se ante se me fi mo so ba ehe fa na mentina sa eyure wo de ni nyina eja ante eda mo yo ante tabua baby obia le patro na mutime bijina ha ma wa wase eye press ke de ire penny obaka akos se sante jesua e pa 20 cities ensi ante tabua so nenka ebusia nyina nse beje nti so mo a e na me dasia efia
kakra. Mijina ha na mijina ha ma anti Jesiwa wanya ne ba bi ekwe. Ne ba Christian no timishi. Ne ba Yesu ya. Ofisa na ante kwa. Na kwa kwa 50 cedis. Odu kwa so wodi atonso no amama ne su bia no. Ne da mo ase. Yo na na pamo shawa Mr. Money die kasa kakra. Mijina ha ma afakotachi. Nemma. Afakotachi mase. Sada o ma ni be fia na. Na te da siwa. Aya no. Ate da siwa fa ni e bibia prekope. Eti sana te da siwa o pa. Kana o ni o ni mbele ai class work. Na shi na te da siwa na eko. Eti o pa. Afakotachi ma ni na ma ni na ema. Wọ́n sẹ́ lẹ́sùá jẹ́ nàbọ̀ àwọn òkè yà bàbá nìkan yà nànà bíyà nìkan yà máa mi nù sùn bí pọ̀. Nà ó kọ́ à sẹ́nsúọ̀ nà abẹ́tọ̀ sẹ́díàrú nà abẹ́tọ̀ à ẹ̀sẹ̀ wọ́n yẹ ní bí yà nù sí ẹ̀dí à wọ́n kọ̀ máa wọ́n bí ama yẹn ọ̀pẹ̀pẹ̀ baako sáà nà mọ̀ fẹ́ ẹsẹ̀ mọ̀ mọ̀ mẹ́rin sẹ́mi nǹkan kyerẹ́ mọ̀ dáńsì à píàfù dáńsì à ẹ̀nyàmá. Yes, your family and your papa on your pack. I reward the for Miss Lemony di Esa Kasakakra. Mijina Hama Mea Mebra Akosa. Yere. Then Kawasa sister, what's here in China? So no one of the Lord went to me and Ma. It was a Sinakuma pa. Na pa quite 50 cities. So more and that's ya. Ago nananum nanayima ni nana politician oni mo penny for pamocho mi se woni die kasa kakra bijira ma aya be braga ana asiano ana ejasiama
wɔne bra kwaku ɔdasia ma na ne yere ne ɔbaa Grace ana kwaku so na ne yere ne maame nyaako yɛte sɛ deɛ wɔn ɛnware bio bɛsɛ wɔn asie wo a wɔbɛse wɔn nti wɔn nso ɔtumi hwɛ mo saa eti gaabo ne kwaku wɔn nso wɔn baayɛ a wɔn ase ɛntoma asew anaa maame ati yɛ so a wɔn da de efiri yɛ tiri mu da yɛ nya ase paa ɔte sɛ yɛ da biara da ebiem etu wɔn to ano ɔse ɔwɔ mante maame yɛ so a wɔn da de efiri wɔn tiri mu da saa na wɔn eduku afi bi esan afi bi esan wɔn papapapapa wɔn pɛtia no edi owu pata ne baabiɛ pata woyɛ ne dɛ yaa ɔdo bɛkɔ wo pata ne baabiɛ pata ɔmo hyɛ ntiadeɛ ɛbɔ ano ɛsan so a ɔmo de bɛse wɔn no ɛsan so da ntoma no so ɛno ɛna ekuta wi ɛda mo ase ɛkɔ abukyɛw aka baako. saa na yɛ membra aga akɔ amesa akana asɛm yi wɔsɛ na yiri okiri na kɔ a yɛnkyɛn yɛ nipa membra aga akɔ ne nni akɔɛkɔ wɔn se wɔn de ntoma yi ɛma ne ante gya so a sɛ wɔkɔ a ɔbɛma na yiri okiri waka yɛ hyɛ wo sɛ ɔmo paepae taa n'akyi ɛntae bala n'akyi na wɔntumi ɛnya adwuma na sɛ ɔnyɛ sika na onye ahoɔden ɛne nkwa no ɔfa hwɛ nkwalaa no ɔbaata de enyim deɛ ne ba bɛdie saa na bɛbrɛ agaabo ɛne kwaku ɔno seɛ sɛ ɔmo ayɛ adeɛ a monka amen. Eba wo hyɛw ɔmo sɛ ntoma yi ogire deɛ ne adigye so adeɛ deɛ nkwa hyɛw ɔmo koto serɛ mofa mu adaka no mfa maame yɛ so aba kɔ ɔkɔ a wɔyi ogire di ama no eba wo kyerɛ bɛda ho ase.
sɛ aha na yɛde ante ɛtɔɔ yɛ wɔsɛ ɛntoma ne dende ante papa bi ɛhe na wode wɔgya yɛ sɛ yie wɔde ne duku nso mehyɛ ti adeɛ kakraka ɛfa ano ne pɛtia ɛsesa ano ne sɛ ɛbɛgye ti so mu a ɛna da ase Alex, what? Nana kontine baby a obia abusua na ehwehwew nti esawa adabra Mami, I'm a road, family, or say, said, ne mammy, the town, or see a pen ourselves now, a drewy, or we saw Eddie Amanima, any of the Sienna. Something, Mammy, I'm a baby. So, dear me, I call the confession, Mammy, it's a Saturday, a few, everybody here. Number two,
Efiri nananom akɔna abusua panyin nana nkɔgyade DPRQ chairman. Ɔne ne mpanyinfoɔ nana foliwa amanfo nana hema tababa.